So there be a ba Nyankopon animu a okasa kire yen so enen so radio asem baba yen nkyai yen koso wan sisi yakoma ene ye kra nyina ema asem no a eba no so de be ya ye nyina be free ye be kono ni anya asem papa bi a ye de kwotena ase Nyankopon asem ena eye ye na so kanea na eno ne ye kwan so han eni nti Nyankopon asem de eba bibia ba bi obia no wo yi adwendwene sinkyai anya sa asem no eba no ebi san wo ho Nyankopon asem san wo ho a na enhyira na san wo ho yeso nyame se oma no empare ye ye bom paye wo na tumi ene animonyam ne kasiye eye wo dia ye da wan si Nyankopon se ene nso ame ye kwan me bepi wanim onim ba ye nhyira onim ba asomdue enim si aba ebenya adom ansa na afiri wanim akọ ye da wan se e wo Yesu din yi mu amen. Ye de radiance and e be sumi bi e be boaye na ya tenetene ye ho so e wo ya brabom ane ye nyamesum mu then no ye be bi a na assembly tin de any say when all eyes are fixed on you and then say kan ho asem when all eyes are fixed on you say ani nyina e hwe wo a say ani nyina e hwe wo a de be na say wo ye nene ebe kọ Bible mu ebi asi pen e wo Yesu abre so emna oba ye no okọ asori fie bi no nipa nyina obi a nani hwe no ne ye hwe de ebe free mu aba ne asam no nyina na de ebe nya free ebe nkan free Luke chapter 4 16 to 23 and I say ebe nkan koduro bia no na ayebra Eradi Yesu okọ ni kurum Nazareth hono ofiri okọ ye no okọ asọre se okọ ne nkrofo a omkọ asọre nso ekohia agidifo enti okọ ye no omode Bible ema no ena omka se omode Azia odifo Azia ngoma no ehye ne nsa se eho no ompese okasa efiri na se akenkan sem no ona da no omode ma no se ono nso bekenkan na wono nso wafutu bi a odi ama wo mo na menka wakakra ansa na BBC ye okanka asem nyina wi no kokro mu ache kuro bi a ho na yetete wo papa carpenter ni enom ni ade ye ni mu ase se asemesi ba no nyama asemesi ne banie o papa nsem bebre na afo ko ye no nyame sam afi na no ba ye no na asem no eja wom na asam no ano odin ye na asam no so aba ni nyansa a ewo mu no na so ye kan Nyankopon asam no wo se menkan free Luke chapter 4 16 to 18 ansam ye beto aso no so oba Nazareth a otete no ho ne otete no na homeda no sande wotaye no okohia da mu wantena fie Nyankopon krofo do me bi ye ntena fie obu ha ada agidifo hie mu no ote fie no afa niema ekoton ana wakoba bi nyamesom ene asoro kro bi mpe nanso eba saa enye kura na wo se odifo Azia ngoma no ehye ne nsa okwa asoro no ena empanimfo na toto omunum na wotwe bia de ese kenkan ene de ese di asore ti meka ne se kan ene munum anka meka se bia topic ye de ama ne se ne una bekasa na se mu na bekasa fa ho odifo Azia ngoma no ehye ne nsa no tre ngoma no mu no no hu fa kwa wotwe de se ewade honhom wo me so enti na wasere me se meka se mpa me nkyere wasoma me se meka sempa ene woje me nkyere nobum ene adehunu me nkyere anifrafo na me meja won a wapeche ne kwai kenkan se bebre radi Yesu na se Yesu wasa na me ka no okwa asore ene de enwema ma no book of Isaiah ne ka se hono kenkan radi bre ne ho ase wan kenkan Jeremia ene wan kenkan Amos ene wan kenkan Daniel se de pe bia na meye me go me awurade timuntimi nhyame se maba sorry a Azia na same kenkai okwa sorry a bebia okwa sorry a asore mra eni asore hye no senye bone ye se odisuo obu okwa sorry a oburu asore mra so yen sorry a senye yare a obu ane yare no problem no bia no wotewo obu won so yentena se a je asore fo ne ye bia wonye bi
say be a saya, na obuha, na a dear, and na ebi bintra. Yes, you can't son of honor. Odi for as a young mamma, no. One in train and answer, a honor can kaye, or Brennan was say, now or the no say as I was say. I was saying, you bear for you so. Or say, I see a brain once. Not done then, and a dear when saying young upon us. Now, I can as a young woman every year, no. As and some see ye. Okay, buy a bono, we ain't no cotton ass here. Nothing, Omunina, Obia, then you hear no. Nothing, someone can say, Ure, what casa papa, and some of them move. Hey, what when you are doing free fine? Nothing, just a venue. Carpenter in the Banoa, then there be a no or do a purchase. Hey, now, Menabana, Okonyasa, Adumi, I would make casa pani to me, and then my warrior, the only free fine. Nothing, when you be a one. Na no na yebesu be free mo no egen kan asem no a di omu kakra na se yesu yan koduro no yebehu se nkrofo yi afi no erade yesu a omo kanfo no no mo tane fom no mo yi na ye no sa ano no a yi erade aye no sa ano no a start se ayi bibia tia no ehho ampo no omo pe no kra so ade ni bone na egen kan a ebe boy bebre yen hwe yen kan yangopa asem no ewo den kan free 420 ho yen kan ya na ho na be gen kan no se no bobo nhoma no obobo nhoma no de ma osomfo no okotena ase na ono wo hia dan ho nyina de wani ahwe ne din ena ne ye be kan ho asem no omo asonde mo nyina obia hwe no Obia ni wa omo nka se omo enya unconsciously se enya se bia omo bo apa na omo hwe no se we hwe no nso hwe mbie but akwai se ade bia omo ya omo nyina ani ama omo so na omo nyina ya de koro na ye begin ka Bible Yesu yan ko be hunu se enya no nko na enkrofo ye be hunu se omo nyina ye omo nyina ye ne ma ade kora de koro nko a begin ka ko si ye be hunu na de me kan se sa ani nyina ehwe wo a sa ani nyina ehwe wo a de be na esa wo ye sa aso nyina etie wo a de be na esa wo ye wo abrabam ene o se ebusa ye ho sa abusuam asori mu adwuma mu politics mu ba bia mu sa nipa nyina etie wo nipa etie wo a ana nipa ani nyina ehwe wo a de be na esa wo ye ye woni ma bi wo se ye sa ani nyina ehwe wo a ade ba ko hia pa se ohwe woni ye se ani ehwe wo a eno ye conduct woni ye ne ye hwe so obi ani obi wo ha o kasa se do sikasa aye se do sitin nanim se do simuna aye ene se do si ye ne ho no ohwe wo a ene wo hunu ti ani ehwe wo a na eye ne ye ani ehwe obi a kasa ni nyina ehwe wo a ne se ehwe wo ne ye ani na se wotena sia nipa be hunu ugina ho a nipa be hunu okobe nkumu a nipa be hunu okoni fa nipa be hunu wo sere a nipa be hunu umuna nipa be hunu de obeye bia no se nipa ehwe wo a e be hu de wo ye ena se mbisa ne se ani nyina ehwe wo a se ani nyina ehwe wo a when all eyes are fixed on you a ani nyina ehwe wo a de be na nsa wo ye aso nyina nso etie wo a de be na nsa wo ye edu bebi a ani nyina ehwe wo no ye woni papa mu ho ene woni boni nso ho ye woni papam ewo ho nipa nyina ehwe wo a na se nipa ehwe wo a ebia ne ehwe asu bi papa bi o kasa nipa fa abrabo ne ye bi ebia oni ye bi timi de evanse bi a nsusanso papa bi ebre nipa aso nso nyina etie wo a ene nso woni papa mu ho onipa se nipa etie wo a ebia wo kasa nipa nyina etie obi ye fa ne de abobra ana se nipa etie wo a ne etie apa ho mfom so eni ase se ani nyina etie wo a if our ears are listening to you, be careful about what you say. Se nipa nyina ehwe wo a nipa nyina etie wo a se nipa nyina so mo tie wo a ya ahwa se ma wo kan yie ene speech eye kasa emu so nipa etie wo a o kasa ho maso so dodo o kasa hantan so si kasa che nipa asem be no asem kan kwa na me bu afu pa o
sɛ nipa nyinaa aso nyinaa etie wu aso nyinaa etie wu a ade yɛ wɔ sɛ ɔhwɛ paa yie ɛyɛ ɔkasa sɛ ɔhwɛ ɔkasa mu yie ɔkasa mu na mfamso bɛfiri aba politicians doctors teachers sɛ wɔ class no students nyinaa ɔmo tie wu a ɔkasa mu no obɛti sɛ nipa nyinaa etie wu a ɔkasa ɛna sɛ ɔhwɛ ne yie paa sɛ nipa nyinaa sɛ ɛni nyinaa yɛgusu sua bi afiri mu paa yie paa ɛnyɛ sɛ ɛni nyinaa etie wu a maka sɛ ɛni nyinaa na yɛ nipa nyɛ ni nyinaa na yɛ nipa o nipa ni yɛtuatua hɔ yi ni nyinaa na yɛ papa o yɛwɔ nibɔne wɔ hɔ ɛna ɛwɔ ni papa nso wɔ hɔ yɛwɔ ɛna aso nyinaa nso etie wɔ yɛwɔ aso pa wɔ hɔ ɛna ɛwɔ aso bɔne wɔ hɔ obi tie o na wapɛ wɔn fam nsuo bi obi tie o na wapɛ wɔn asɛm bi anaasɛ asɛm bɛfiri wɔn mu aba a ɔgyina so ayɛ biribi ɛni sɛ ɛni nyinaa ana yɛhwɛ yɛn no yɛn na ɛnyɛ ni nyinaa na yɛ nipa o ɔka aban bɔ no a nkurɔfoɔ na Yesu kɔ asɔndan mu a wɔsɛ wɔn nyinaa de wɔn ani nyinaa hwɛ na obiara hwɛ no wɔte na obiara hwɛ no wɔsɔre obiara hu no sɛ nko wɔda na obiara hwɛ no na nka emusuo nkanka wura na wɔda bom na no koraa na sɛ bio na biribi firi hɔ ɔba ɛna nko awu wɔsɛ wɔda obiara bɛhunu sɛ wɔda saa na mo sɛ bia ɛnam sɛ meyɛ baakofo nti mo da mentaa nhumɔ baako bo hu sɛ baako bo no hu na fam na so yɛne me megyina pɔpiti mu deɛ sɛ meti wɔ na meda yɛsi a mbohunu because ɔsɛ ani nyinaa ɛhwɛ no ɛna aso nyinaa nso etie no na deɛ baako a ɛne ka ante aseɛ sɛ eduma bi Yesu ta mɔkɔ hɔ no a ani nyinaa that ɛhwɛ no na aso nyinaa etie no ɔka Bible no a ɔsɛ ɔmo kamfo no paa yie pass na onipa sɛ masi o nyansa o wadom o ɔka Bible no a ti Yesu akɔ ebehu sɛ deɛ ɔmo nyinaa aka asɛm korɔ mɛtoa so deɛ ba mbɛsɛ Yesu ebi firi mu ɔmo nyinaa nkurɔfoɔ na wasɔndan mu nyinaa no ɔmo nyinaa de wɔn ani nyinaa hwɛ ɔmo nyinaa de wɔn ani hwɛ no ɔmo nyinaa ka asɛm korɔ ɔmo nyinaa eyi n'ayɛ ɔmo nyinaa kamfo no afɔ ɔkaka asɛm bi firi n'anum baayɛ ɛna afei asɛm efiri n'anum baayɛ no na ɛhyɛ ɔmo nyinaa abufu ɔmo nyinaa abufu yɛ ɔmo nyinaa yɛ sɛ yɛbɛpiapia no yɛ kokoro mɔhwɛ nipa a yɛda wɔ fam nipa a yɛkamfo wɔ nipa a yɛhoahoa wɔ nipa a yɛyi wayɛ no hwɛ yie wate na mmerɛ biara na ɛsɛ onipa de ho to a yɛyie ne nipa nkamfoɔ ne Yesu sɛ nka ɔde no to wɔn so a nka ɔmo disappointed no kɔ disappointed because nipa a ɛyi n'ayɛ no nipa da ne fam nyansa hɔ de ɔkɔ fifa hɛn owurɛ wɔ pirikyi paa o owurɛ wɔ kasa paa o nyame tumi wɔ no so paa o na asɛm baako pɔ ɔka na to wɔn nyinaa sɛ ntidua ɔka aban bɔ no a afei ɔka kyerɛ wɔn sɛ mo de bɛyɛ bɛbu me afei na wɔasɔ mu baako na sɛ ne wɔn de deɛ ani agye wɔsɛ menim sɛ mo de ɛbɛyi bɛbu me sɛ ɔsafoɔ saa ho yadeɛ yɛate sɛ yɛhu nneɛma bi a woyɛ ne wɔ amanaman so wabaha nso yɛbɛmi yɛnhwɛ ɛhɔ na Yesu nso no ɔwɔ discernment ɔwɔ nhunumu ɛna ɔka sɛ deɛ mɔka na mɔnte deɛ mɔka ase tete mmerɛ mu no na akwatafoɔ bebree wɔ Israel nanso kwatani biara ne hɔ a Nyankopɔn saa ne ade ne man deɛ mɔka na mɔnte aseɛ na tete mmerɛ mu nso very good deɛ yɛka nie tete mmerɛ mu nso na yɛwɔ akunafoɔ bebree wɔ hɔ nanso Nyankopɔn ansoma odiyifoɔ Elijah Onyankopɔn ansoma no kunani biara nkyɛ wɔ Israel gye Sidom ni baabi na ɔkɔɔ ne nkyɛn nti deɛ mɔka na ɔka asa no ɔmɔ dwa sɛ mhunu bɛɛ na ɛka kyerɛ no nsɛmfo bɛɛ na akɔyɛ ɔkekan nkurɔfoɔ bi a ɛnkyɛɛ biara ne yɛpɛrɛsidi no o wɔn mu yi na yɛsɛ yɛda ne fam owura yi de ɔkasa o ɔtufuo onyame nipa paa o na tumi yi de ɔkɔnya firi fa hɛn atoma hɔ no so anie ɔka sɛm aba wɔ mu ɔka sɛm nte sɛ ɔmo paa yie paa asena ne nsɛm ɛyɛ tumi paa nkurɔfoɔ na ɔmo deda ne fam a wɔn mu yi na yɛ ne yɛhoahoa no na afei yɛkamfo no mohu deɛ ɔhu afei deɛ ɔmo yɛyɛ afei ɔmo bufuo no aso nyinaa etie wu a hwɛ yie sɛ ani nyinaa ɛhwɛ wo a ani nyinaa ɛhwɛ wo a hwɛ yie maka sɛ ani nyinaa ɛhwɛ wo no ya na ɛyɛ ne yie mu
ɛni nyinaa ɛhwɛ wo a ɛyɛ ne yie mu ɛna aso nyinaa nso ɛtie wo a ɛyɛ kasɛm ɛni nyinaa ɛhwɛ wo a ɛsɛ yɛhwɛ yɛ ni yie sɛ aso nyinaa ɛtie yɛ ni a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛ kasa mu yie ehia paa ɛni efie abusuam adwumam ebia wo nipa a maka sɛ nipa ɛni nyinaa ɛhwɛ wo no wo nipa pa mu wɔ hɔ ebia nipa nyinaa ɛhwɛ wo na ebia yɛsua bibi afiri mu esua bibi afiri wo hɔ anaasɛ bia okasa a wasema waka nipa fa nti enya influence nipa so ana nipa so ɛhwɛ wo nipa bia ɛhwɛ wo abrabɔ sɛ de bia sɛ de ebia wodwo sɛ de wosi bu adeɛ sɛ de wosi pɛ nipa sɛ de wosi brɛ wo ho ase sɛ nipa si kasa na nipa nyinaa ɛhwɛ wo nipa pa mu no yɛhwɛ wo apɛ bibi pa bi asua afiri wo hɔ ɛna nipa nyinaa nso ɛɛtie wo nso abia nipa nyinaa ɛɛtie wo ehu sɛ wokasa mpa papa ehu sɛ wokyerɛkyerɛ yie wotufo papa wotene nipa woyɛ nipa bi a woka no korɛ nti sɛ wokasa a na nipa ɛɛtie wo a nipa nyinaa ɛɛtie woahwɛ yie woahwɛ ne yie pɛ ɔno kɔfom a ɛɛhu ɛde sɛ wɔn a wɔte radio so ɛno yɛ ade wote radio so na ebi a wɔn a ɛɛtie wo no woahwɛ ne yie na okɔbie atom na wonim sɛ wabie atom na okɔdi nkɔmmɔ nkɔfo mu tete mu ne wɔn deɛ na fa ɔka asɛm bi na nipa tie no na to wɔn sentidua nipa ɛtie wo a wano wano yie woyɛ nipa tie wo a nipa otie wo a yɛhwɛ yie paa aso me se sɛ aso nyinaa tie wo a hwɛ yie because ebia na obetumi aka asɛm bi a ɛbɛboa nipa ɛbɛma nipa brabɔ asesa na ehia bebree paa praise the Lord asɔrefoɔ deɛ meka nie yɛma yɛ kasa ɛnyɛ kama paa yie paa when all eyes are fixed on you let your conduct be blameless when all our ears are listening to you let your speech be wise gracious truthful be careful how you live and how you speak for both your conduct and your words influence others sɛ nipa nyinaa ɛɛhwɛ wo na nipa nyinaa ɛɛtie wo a yɛahwɛ sɛdi yɛahwɛ wo ne yie wo ne yɛ na kɔn sɛ de bɛ na kɔ yie kyerɛ ada wɔyi kyerɛ ka sɛ yɛ na wɔyi nipa nyinaa ɛhwɛ wo ne yɛ ti nipa ɛhwɛ yɛ ne a mo yɛ hwɛ yɛ ne yie pa nti yɛ wɔ ani a ɛhwɛ yɛn ebi yɛ ne papam na ebi nso ɛyɛ ne bɔne mu na ebi wɔ hɔ wɔhwɛ wo a sɛ obi wɔ hɔ wɔn hwɛ wo a ne yɛ hwɛ apɛ ho mfomsuo bi mfomsuo bi o ata na apam yɛ no a wɔyɛ wɔfɛ tell ni wa sɛ wampam ne yi o because obetuma nya daade ato ne bo ase ahwɛ obi firi ne soro akwesi ne fam obi hɔ asɔre ɛbaa yɛ nyinaa mu no onipa bɔ obiara hyɛ pabɔ obiara hyɛ bi onim nyinaa etire style bi obiara yɛ biara no onim ataade obiara hyɛ biara no onim ne nyinaa watch yɛ bɔ obiara onim ne nyinaa obetuma kana maako ebi no yɛ adeɛ o ɔmo yɛ adeɛ praise him ebi no yɛ adeɛ paa ɛne sɛ nipa nyinaa ɛhwɛ wo a ɛyɛ sɛ wohwɛ yie woanhwɛ ne yie a wohu sɛ style bi a wobɛyɛ biara no sɛ yɛ papa a nipa bɛka sɛ yɛ bɔne nso a nipa bɛka enti yɛsɛ nipa ɛhwɛ a yɛsɛ nipa ɛne nyinaa ɛhwɛ a ɛyɛ deɛ bɛnya ɛne yɛ deɛ bɛ conduct ɛne yɛ ne yɛ ɛna aso nyinaa etie nso na yɛ deɛ bɛn a ɛyɛ kasa ti sɛ nipa nyinaa ɛhwɛ wo a yɛ sɛ woyɛ ɛyɛ wohwɛ wo ne yɛ yie wo ne yɛ ne hwɛ ne yie ɛna wontumi nya biribiara nso nka sɛ nipa ɛhwɛ me a mebɛyɛ deɛ ama na so nipa nyinaa ni ne mo yɛ deɛ tene ne yɛ deɛ yɛ deɛ tene ne deɛ yɛ me wontumi nso nipa nyinaa ni kɔ ɛni nyinaa hwɛ Yesu no na Yesu no ɛni obi a ɛhwɛ no wɔda yɛ hunu wɔteɛteɛma wɔ yɛ hunu deɛ wɔyɛ biara ɛni nyinaa ɛhwɛ wo a abrabɔ nipa nyinaa ɛhwɛ wo a wosi da yɛ a yɛbɛhunu wotɔ kaa yɛbɛhunu woyɛ biribi a yɛbɛhunu nkurɔfoɔ yɛ wɔn mo deɛ asie ma wode yɛ deɛ bɛbiara ɛda dwa obi ɛhwɛ wo obiara ɛhwɛ wo yɛ deɛ tene sɛ nipa ɛni nyinaa ɛhwɛ wo a ɛnyɛ adeɛ ani sɛ woyɛ ma wɔne yɛ no deɛ ɛnyɛ nokorɛ
mo abra bɔ ne nya yie ne mo enkasa ni ani nyina ehwɛ mi nteme me koya koa me koya akoa ama ni ehwɛ mi nyina ne mo yɛ de yɛtene. Amen. Good. Ehu. Seni ani nyina ehwɛ ne am. Ade ba ko ye careless words no. Ensam be ka bia no. Ebetimi de wo ha bredi pa. Aso nyina so aso nyina etie wu a. Wa hwe ni a obeka sem bi beto nipa sentidua. Because nipa etie wo. Nipa etie. Ebe ya gidifuo yi. Yenye very careful. Na Awurade pese ya abra bomu no. Ihwe yie. Politicians ombegina advance apaso a aso nyina etie wo mu. Nipa nyina ehwe wo mo. Afa be wi ase do na ensam a omeka ye bia no. Omo anye. Onu sa aso tie wu a kasem papa wate. Sa nipa sa aso etie wu a kasem papa. Enka sem bone. Fa mfantuma kuma so pa ye pa. Enka aso nyina etie wu a entwa kontompo. Aso nyina etie wo. Entwa kontompo kan okore. Cause nipa etie wo. Ena se ani nyina ehwe won so a ena ne ye bone bi adi. Enya ahantan me nipa ngos so for we ahantan pa papa we ahantan pa. Ase hwe ne ye no a. But can nipa ehwe wo de a nipa susu se ya be Christofo ni ya be gidifo na Bible ne e control ye no e wo se ye ne ye no eye yie. Hallelujah. Se ani nyina ehwe wo a e se yankokoduro wate kasa wokoduro nso asa man kakra se osoro asa wo fere nipa no kasa kasa na ne ho popo na ne ho popo ne ho popo ana wo se begina wo hwe so ho popo a wo ye be man so begina wo hwe wo san kan so wo do hwe kuna no hallelujah hallelujah wo be fi ne kan wo be fi ne kan praise him. Ti ani nyina ehwe wo na aso nyina ehwe wo a aso rema mo nyina de ani ehwe wa yesi de ani ehwe wa de na enso ye hwe ni ye na aso nyina etie wo nso a okasa ti obi tie wo a otie wo ne so otie okasa wasema wo ka no na wo tie na wo hwe se kasa na wo ka no kasa pa ananya kasa pa eno kure na wo kan ya na anya ne kure na wo kan ye wasema bitma to obi sintudua ya asema bitma influence nipa ya asema bitma bo nipa ma nipa bi se nipa wan hwe kasa ye ya kasa awofo kan timisme kan nsam bi kina wo ma wo de wonya yie da wonya nipa da kasa na wo kan ya no asam na wo de na so ate ebetime nya nsusa so boni bi wo no so kasa mpache nipa fa ne ma be nipa dwene mu akoma de yie wo de sa de wo de wonya kan sa no da bia wo kan no na ne nadwene ya baako wo ka sa to ne ti na ka asampa ache ni men ka asampa nche nipa yanka asamu a eye asamu a abawo mu asamu a animdie wo mu abetimi abo nipa sa na wade asama ehye ti when all eyes are fixed on you, let your life become worthy example for others to follow. It is said, "Emre bia ani nyina hwe ne a yama ye ne ye no enye papa ne nipa nso entimi ensua." Ade ba kwan ni kan tia se se Yesu okọ ho no oye ne ma yie. Obuni ma ho atan. Ani nyina hwe no obuni ma ho atan. Wamfa ne ho anto omo ne ye so. Sanka ode no to omo ne ye so a enkrofo ye praise wo nipa praise wo nipa yi waye nipa dawo fom nipa ho wa Yesu wamfa ne ho nipa ho so wamfa ne ho nipa am kanfo no a ebo na baso se oye nipa okasa yie owotumi wayensa nkyerene wokonya tumi mfrifan asem ba ko ba fi ne mu bae no afa eto mu nyina sintidua sa asem ese wo kan so eni obeso wo so nipa ni dia sa asem obegya aka eni na so fo ebre mpese be ka no kore oka no kora ya na enya yize sa o eni kore kan eni kore wo tete nipa wo de no kore na emma nipa no ena fo mo sa enti enya se muntie de meka na muntie de meka na mo hwe de meye
And you're very careful. And I say, no, as any penny nipa a praise you are here. What? Almost said, I never could be on so and said, and then you know any bonnet. And any nana, Ebia, any papa. Almost in one dance here. Almost cancel and power or any part. But I do me a bit of cancel already. You won't spend any pay. You won't use any paddle. Hey, wait, to me, power on the soul. San go for no cancer, almost like you won't use any power bonnet for that. I go, you won't put any power bonnet for because we answered that. Here, more than the Omoka count. Any pan a pajan on one, yeah, one, any pair who are a year what? Any penny and I saw dear chile. Any penny and come for and I saw dear chile. Any penny and I yen and I saw dear chile. Yes, I would dear chile. Yes, we call honor. So they don't 2 or more years so. Uncle Fredio or Motamase, Uncle Fredio or Mutimidi, Uncle Fredio, Omusami any pa, Misuni Pacurada. I know I can't answer no one. I know I can't answer no one. I can't say, you won't listen about Bonnie for that we are say. But Bonnie for pa praise him. Nipa, you're very careful. Ye who pay ye pa. Who ye, and when you pay your brabum. The American ye. Say, Edu may be a Yana Omwa a bear. At times, you know, say, Yana, you won't go for best through the air. Yamian slow or more a bear. No more sledge in you. No more sledge Yana at times, you know. Omuna chair, and be a chair almost sledge day. But I slow or more almost a slow more mumuna chair and almost sledge day. Then I think you slow more almost sledge day. Omotati omuni say no omna say suro omotati yedi no anaso omuni si ye no omna edu me bia omo ehwo na say suro omo edu me bia ba nipa nyina nte sa ade nanso edu me bi dia on say obi a omuna wo ana nipa bia on say won po asem no wo hwe ho ye woni wo hwe ho su ye woni pa na nche ba nipa wo sene kire wo nipa wo say wo tena ni ma wo nipa wo say wo po asem no wo hwe ho su ye woni nche wo tumi ka asem nyina kire no utimi bibia de chire no because wo adwene se say nipa no wo ye eni say nipa no wo kun a wo mena wo kra ti nipa o mo sere chire ye no ya eduma bia ya na hwe o mo ye kakra. Praise the Lord. Yes, sa everybody yesu wa anya sa anka amwa no ti ade ba kwa ehu o mo se wo ka Bible no a ye be yenka kakra bi ne hwe na ye hwe enema bia efiri wo mo nche ebaaye yenkan nyame ansem kakra bi ewo yenkan ya 14:21 ho etu 23 na won nyina de edi dance ye se adom nsem a efiri onu baaye na fe oka Bible no a na nokra mesem yento aso a kai nyina kosi na fe amenyo mpoko 2028 wo kra na timi abo mo na won wo hia dem wo nyina eti asem no ebufu o hye omoma enkonfo no a omo eyi na ye no omo kanfo no omo nyina di ni hu adansa afi mo de e ba wo se na wo mo ti hye dem wo nyina ti asem no ebufu o hye omoma omo nyina ebufu o hye omoma no o sorry esunsum na free kro no mu e de na ekọ be poso kro no so enka okosum no ama ne kon akọ wo ho no mo kuna fi wi ase mo ho de omo ye konfo no a omo di ni hu adansa ye oye nipa Omam can say, pray event say, hallelujah, hallelujah. No, I'm not can say the bay. Crucify him. Woman send you when you free war. And call for no almost say, almost didn't want dance here, say, or any panel. San call for no a fair or can't send no at woman else into the app. Be a boy food. Would you make us answer when she has say, and young quad by any down from who say, dead out from the officer. Woman, yeah, who is that? And call for you now, I had a quarrel. Omuni ye nyina se omi bia so ye papa na ye papa omu ye bone na omu so ye bone omu hunu na nka ne papa mu di anka ye so Nyankopon asama asesan ye nyina akosuban ba akumu a ne suban papa mu di anka ye ne mo hasan ne de enko ukofie bi mu a san fie onfo no san na omu nyina tie efie bi wo ho a abusua bi wo ho a omu so ba nyina ya de koro okoha so se bia omonim tia se fie ofo no ase ompanipa
If you want to come home, say if you Mumuna, and I can't anymore. I hear so sad because if you're phone in our team, son, sorry for no, I sort of 1 years got to woman, son, no more tear. Woman, see, yes, yes, you're the 1 year dog, your tower near tower, and your papa, praise the Lord. Yes, papa, and your papa, and your papa. Now, the American view in the same almost some years. A fee. If you want to buy a bone, was what Ghanaian. Yes, Johnny, you. A dream may be a city, I can anchor. One found Quayam Pabo, meant to memo. Moment to memo. Moment to memo. Meant to memo, there be one, yes, sir. Yes, sumo. Maybe almost on down a one. People was thrown. To almost piano, not one. I'm not don't go. Don't go soon not to. Don't go worthy, we are saying. Ni pebi wo ha wo fi wiase opo ni pebi wo ha eka no nkono nanka sabio wa bra bosai eka no nkono nanka wonya ni pebi o eka no nkono na wagija kora wo wiase eka no nkono na wo afi wiase saa na nkofo koyeye eka o mo nkono ka Yesu kora na nkofo wo afi wiase Yesu nsum no Yesu edume bi a empaba mu hia but edume empaba wo ne mre na ahweyiye nso e wo ne mre wan fa nkoye empaba nko a o wo dwane ye Amen. A dream problem with them bompire. Good. So a dream has our bompire. Bompire. And Pabo and Eminent. I feel no Jania. No old Jania or son. Old Jania Manaho. One animal bio. Bibi when I was Yama for a hundred year. For Unyansa, for what in a year, and I didn't war yano. Oh Yama. Oh Janiano. No, save one life. On save will be life. To do me severe life for ye bibi abrabɔ ne yɛbɔ adwuma bi ne yɛyɛ bibi ne yɛyɛ a na hu sɛ wo ya ma ho a ye ne yie odwane wɔ ne mmerɛ wate do bi a ha Yesu hwɛ tunom ɔne akoro no nipa ne brenu am ye piapia ne ha ho ba bi ɔbɛfa wo ye nyansafoɔ ɛnyɛ sɛ wo nyame bɛnte sɛ bɔfo bɛpagya na afiri wɔ mu do me be answer adwen Nyankopɔn de amaye no ɛsɛ di adwuma praise the Lord man of no enche bebre na me de asɛn be na wiye ye de me kan nie sɛ ɛnyɛ nipa a edume bi a nipa ɔmo srekyere nyinaa no ɛna ye ɛna nyɛ ɔmo nyinaa nso na ɛnyɛ ebi srekyere yi a ɔmo sre no papam ebi kamfo ne papam ebi nim do ye ne ɔmo do ne papam nanso ebi ho nso de a ɛna ahwɛ ya ne ahwɛ yie ɛni nyinaa ɛhwɛ wo a hwɛ yie wate aso nyina anya bibia na nsa woka bibia na nsa woka oh na me pension pay na aba oh ya di ama me ikoko no ya say ya kare hwe eye na nso enne no so na ntini ndie mu ade ba che no na ebago we dey me school fees bi me da aka bi me enru bi esa me koto me da bi a me sie enyu gu me so afei na mo sense enka wan kan na nkaye enka wan kan nkaye o ne nipa nyina ne omo che ye nsira ne nipa nyina ne omo kan ye kokko mu asem ye nipa bi wa ye kana ne ani na kire wo mo na asia de ye mfa wo nko enye very careful me nante nyansam ne nimdie mu ne rade Yesu no ani nyina hwe no no o ye ne ye ntimra ye bebo mpae ye be sorry ani nyina hwe mo a ye se ani hwe mo a ye de ba biu na ye de ba ya ena aso nyina so etie wo ye de ba ya kasa ye se e ba sa ye de kasa hwe kasa yi wonse ma woka ko aso etie wo na wo makonta wo minua be ma wo mebnia kuma na wo kasem se ekyire ya hwe yi aso nyina etie wate aso nyina etie wo ti kasem wo ye ka papa en kasem bone ka papa o ka papa na to ni patiri mu e ye chance so be kasem bone o be ya hantan o be ya homa so en so nyame anim onyam rade hu ye mobo na nso de me bon kokko ne se munya very careful se ni nyina ehwe wo a hwe yi ni wanya ko ama ni nyina ehwe wo wan hwe ni ya ani nyina ehwe wo a hwe yi enya ko ama ni ani ne mo ye de etene na ye de ye edi nkoso be ba mo nyina ye nsore ede radiance osoro ni asase wura wona tumi ne kasiye ye wodia ena nso wo hyira ye na esrema ya hoden enkoso amfani asemi so era wase o Yesu din yimu amen.